Yɛhyia da foforɔ de ma me ne wo mmienu nti ɛnya bɛtɔ no ma subscribe na share link no ɛma afoforɔ nso nya bi. Nana Kɛntɛn, Royal TV mo somfo, ɔde ne ho nkɔnkɔnsan ma mede nsɛmpa de bɛpa na ɛbrɛ mo. Ɛɛm yɛda kɔsɔre yɛ nneɛma bi ɛretwa ne wɔ social media. Anɔpa yi mante asɛm dɛ koraa ɛne sɛn. Ɛyɛ Dunkwao, Dunkwao, Dunkwao na asɛm kɛseɛ bi asi ɛwɔ hɔnom a. Ɛkyɛ sɛ ɔbarima bi a ɔne ne yere teɛ na ɔma wo nsia, wapa agya ato ɛyɛ ɔye ne mma no ne ne yere no mu ama Fofie Antoata wɔn ahyehyɛ dworobɛn. Ɛne sɛn? Nkyerɛmu ne sɛn? Nkyerɛmu ne sɛ ɛyɛ ababaawa yi everyday biara nkanka ne ne yɛhyia yɛ a yɛayɛ ayeforɔ wedded wife wieɛ yi a yɛkɔdi honeymoon wieɛ ne month pɛpɛɛpɛ na ntɔkwa no sɔreeɛ. Ntɔkwa sɔreeɛ woyɛ ama mɛbo akɔhyia mɛbo ama mɛbo akɔhyia mɛbo pa to pa pa to pa ɛna afei de kɔwie sɛ abusua nso ɔmo mpene so ma awareɛ no ntoa so biem. Ɛsiane sɛ da bi kura mpo no ɔde nnua aba ɛyɛ wɔn afunu bɔ bɔ ne mbra ne mma no ntirim ɛma emu kyerɛkyerɛ mmienu mmienu ɛma wɔn mu kɔtwitwa surgeries ne ade ade eti nkanyi ho kwan sɛ nka abusua no se ɔmo gu awareɛ no nanso so ama da paa se ɔno deɛ awareɛ no ɔbɛtena ho. Yɛn kɔ n'ani ka kɔhwɛ video baako ma yɛn ba a mɛkyerɛ mu yie pɛnsɛpɛnsɛ mu yie ama yɛn ho deɛ ɛkɔ so ankasa ankasa. Yɛn kɔhwɛ video da baako ne mbra nso. Sɛ ama apa deɛ wadwane menim sɛ ɔne ne mma hyɛ inside a wahye nti dɛ ma meme baeɛ no a meme nso ama apa adwane ama apa adwane na me kunu baeɛ ɔɔsu ɔfiri ha sɛ agya no mu na ɔreba me agya no ano ɔden nti na mesuro sɛ mɛtumi abɛn no nti me nso megyina akyi atwɛ me sɛ nana adɛn ɔɔsu ɔsɛ ɛsi nkwadaa no awu mesɛ nkwadaa ama apa ne ma nti na ɔmo hyɛ dan mu ɔsɛ ɛsi ɔmo nyinaa awu mfɔ so bi ɛpo no Kwame pɛ ne akwadaa nkɔpɛ sɛ opie baa esili ne ti gu no so ma akwadaa no da kwan na obi a gate na awobi ho akwadaa bɛdi nka bɛhu no first ansa na wɔn wɔn aka ne na ɛso so ti atoyerɛnkyɛ ato yɛ wɔ kurom ha. Amemisa sɛ sɛn na wosi anaa ayɔnkofa bɛn na ɛda wo ne lady na egya no ɛtɔ ne ne yɛka ne sɛ ne kunu adi n'awu no, ayɔnkofa bɛn na ɛda wo ne ne ntam? Ama paa deɛ kurom ha deɛ wɔn ne no wɔ asɛm obi a akɔyɛ sɛ adamfoɔ nua mimi mfiri ya meamfa nti ne nso mɛte no ano first na ɔte mase mu fie hɔ nti ama paa ne aduane bla nipa deɛ ɔnyɛ a deɛ ɔyɛ ma wo no na waka sɛ ama paa yɛ aduane na aka ama paa mɛdi aduane o obɛtwi dɛ asɛ wɔyi chop money ɛnam ama paa bɛsoa agu n'aduane ɛwɔ aduane so deɛ bɛ ɛne adeɛ a mekae no. La, ne ne adeɛ a meka ama pa. Saa ama pa na aduane, sɛ ama pa woyɛ ama woyɛ aduane. Ayo ɛsi wobɛdi mɛdi. Deɛ ɔbɛ sɛve mu de ablɛ mu ofie no, asɛ me na meyi chop money. So na menyi chop money. Ɛna ɛne ɛte sɛ adamfoɔ nua ɛne ɛte. Nti bla deɛ ɛsi no no. Nti seesei a yɛka ne sɛ dɛn esi yɛ no wahu bɛrima no abusuafoɔ wɔn ahu wɔn sɛ wɔn aba around no ha. Me deɛ nokorɛ no na menim bɛrima no ankasa deɛ n'abusua no a menim no ne ɔmo firi ya ba ne sister na ayɛ store abɔnten mu ɔne ne maame na me deɛ menim no but apart from that mehu wɔwɔ bi sɛ ofiri ne kurom aba mehu bi saa ɛndeɛ nokorɛ deɛ sɛ yɛ baako pɛ ne sister ɛna menim sɛ ɔwɔ ha na ne maame. But ɛfiri saa time no sister no koraa mehu no wotumi sɛ yaw ne ayi bi nti ɔno koraa ɔntumi mpie nti ɔno deɛ mehu. Okay, eti afutusɛm bɛn na ade bɛma wɔn a wɔn aware a wɔn di wɔn kununom anaasɛ wɔn di wɔn yerenom ani? Afutuo bɛn na ade bɛma saafoɔ no? Afutuo mpo deɛ mede ama apae deɛ mpo mea mede mpo metumi ho fo. Mede ama apae deɛ etumi fo sɛ wo ne bɛma te ne bɛma no wonim ɛna ama apae ankasa onim de wei ne kunu teɛ onim sɛ ne kunu ka a ɔyɔ. Onim sɛ bɛrima no ɔka sɛ ɔbɛyɛ sei a ɔbɛyɛ. Dabi, ɔdi ne bɔhyɛ so ɔka ɔyɛ. Watrɛte no even every 3 days na ɛbɛka 3 days asɛm no asi. Mimi gyina abɔnten mu hɔ ɛna ɔkita abobo ya hwee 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 hwee. Ne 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 sister so abie store ɔde abobo ya no kɔ pushi ne sister table no. Na sɛ nipa ka kyerɛ me gyina hɔ na ɔka kyerɛ ne sɛ wode kam nneɛma no gu na sɛ woka gu a kwan de wobɛfa so no. Na ɔne ne sister yiyi ano ante ne ɔmo pɛtɛpɛtɛ na ɔmo gyae yɛ. Ofiri hɔ na me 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 kun director baako e park ne car hɔ ɛna ɔfra ama ama bla nti wo nti na wo kun yɛ saa na wɔnka nkyɛ wo kunu na ɔngyae deɛ ɔyɛ no ɛna ɔka kyerɛ papa no sɛ mene ne gyae o mene ne gyae sɛ mene na mene na ti bio mene ne gyae ɛna ɔka ka ne nsɛm ɔka ka ne nsɛm wɔ abɔnten mu hɔ na mpo me dɛ megyina mehwɛ no nti bɛrima no ka kyerɛ ama apa abɔnten mu hɔ sɛ. Ɔse dabi dabi a meteɛ ne sɛ wo deɛ ɔntɔ sɛ ɛbɛsi ahensie no awie no mene mmienu deɛ sɛ baako bɛwu. Me deɛ ɔka ɔka kyerɛɛ no na me me nua no deɛ ɔfa biribi atra ɔse me a megya mmɛka bi kyerɛ sɛ ama abɛfra so ne ba no tam ɔde aba abɔ ne ma nti me ne me hospital wɔ me ne sista bi afa na abele kuma nso te akyire ya me ne na nante gyegye sika sɛ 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 nkɔdu nkɔ ne nkɔda agyi papa ho ana ɛboa efie ni bi te na mesi na me nko papa bi wɔ eblaman kuro bi ɔte so kɔde kaa ne ne gate te me nsa sɛ bɔdam ni gyada abɔ ne mati a sɛ na yɛbɛgyina sɛ bɛgyegye sika de akɔhwɛ nkora no wɔ gyi nso sɛ yɛ na yɛtu yɛn ho. Okay na yɛsɛ kɔhwɛ video no aba deɛ ma me mpɛnsɛmpɛsɛ asɛm no mu. Subscribe na share link no na kɛntɛn Ɔya TV. Ɛdeɛn na asi ama meka a mamfa nto dua a mekɔ baeɛ a mabu mu atɛsɛ ne abrɛ yi. Ababaawa bi tenaa ase na ohuu sɛ aberanteɛ wei bɛboa no, aberanteɛ wei bɛboa no nti no, ɛwɔ sɛ ɔtwentwɛn aberanteɛ no na ɔne no tena. Ɛna Nyame yɛ adom maa wɔn yɛɛ wedded wife ne wedded husband wieeɛ. Ayeforɔ no mu no, ɛna Nyame yɛ adom ma wɔtumi nyaa mma mmiɛnsa wɔ mu. Mma mmiɛnsa wɔ mu no, ebi wɔ nom a na aberanteɛ no kakra na wakɔnom kakra. Wei wɔnhye o, wɔnom ankasa, wɔnom nsa no bi, tot no bi. Na one day one day bi, wɔka kyerɛɛ ababaawa no sɛ, sɛdeɛ ɛsi rekɔ yi, ahwɛ yie a ɔbɛhye no. Wanhye no nso a, ɔbɛpo no de sekan ato ne ne ɔne ne mma no nyinaa mu ama wɔn nyinaa awu sɛ adurubɛn. Ɔbaa no ante aseɛ. Ɔbaa no nim sɛ barima no redi agorɔ. Yɛse barima no sɛdeɛ ɔtumi kasa no, ɔkasa a, ɛyɛ sɛ wofa no serious. Ɛna onipa dindin nso deɛ, mpanimfoɔ sɛ wɔn nyɛ nti nkɔdi wɔn ho agorɔ koraa. Ɛne sɛ, ɛyɛ aberanteɛ yi ne ɔbaa yi ɛyɛ ho ayi ara na ɛtwaa mu kɔeɛ. Ɛmaa emu no kura mpo no, ɔde nnua a ɛyɛ wɔn afunu boroo ne mma no tirim ma wɔkɔdaa hospital. Wɔfiri hospital no baeɛ kem ɛna ɛyɛ ɔbaa no abusua se, sɛdeɛ ama da pa barima yi ɛreyɛ yi, mesrɛ bɛyɛ nkagya awareɛ no. Ɛsiane sɛ ɔdɔ ɛkasa nti no, ɔdɔ yɛ adeɛ yie nti no, ɔdɔ sisi aso ne ani no nti no, ɔdɔ fira nneɛma bebree ani no, ɔno deɛ ɔse daabi, ɛyɛ aberanteɛ no ara na ɔne no bɛtwe mpena san atena awaleɛ. Ɛna ɛyɛɛ sɛ ɛneɛ montoa so ɛ, wɔn deɛ wɔn sei asɛm a wɔn nka ho asɛm biom, wɔn horo wɔn nsa firi abusua no mu koraa mpo, nti ɛbɛyɛ monka mo asɛm na wɔmfa nkɔ na ama dapa. Yɛbɔɔ no kyidɔm ɛna yɛgyaa no kwan sɛ, sɛ still na moaka aka aka na sɛ wo so wo aware no woatena so a, ɛneɛ tena so. Ɛna agya, aware no ɔtoa so ara toa so ara. Wei na Kofi antoa ate, ɔne ne nua, bɛrima no ne ne nua, ɛna issue ketewa bi, nyɛ ntɔkwa bi a ɛkura pɔkyɛn so, ɛ woyɛ mɛka menye wo woka me nneɛma gu a, memfa ntorɔ ne adeade. Ɛkɔwiee aseɛ no, na aberanteɛ bi gyina nkyɛn na ɔse, Amanda Paapaa ma menka asɛm nkyerɛ wo. Ɛwɔ sɛ wokasa kyerɛ wo kunu na ɔne ne nua no, anaasɛ ɔne wo akumaa ɛreyɛ mu. Nti kasa kyerɛ wo kunu na asɛm biara fa n'asɛm kɔ. Ɛno ara no, n'asɛm no ne tenten nyinaa nie, kasa kyerɛ wo kunu nko ara nie. Afei deɛ ɛkɔda sɔreeɛ a, Amanda paa ne ne yere, ne mma, hyɛ dan mu a wɔreda. Wei mpo deɛ, deɛ wobɛhyɛ mu last no koraa ma mete aseɛ sɛ, sɛdeɛ Amanda paa da dan mu no na ɔse dabi dwonsɔ de ma menkɔ mempue abɔnten menkɔ dwonsɔ. Ɛna ɔpue abɔnten, ɔpue abɔnten na sɛ ɔfa no gyina hɔ yi a wɔde bɔ da n'anim hwɛ n'anim yi. Ɛna ɔse ɔfa, nti woyɛ saa yɛ saa bɛhye me, woyɛ saa bɛhye me ɔse oo ayɛ agorɔ na mekura meka di yie. Na sɛ saa ne saa ne saa na sɛ ɔdi kan de petrol ne kerosene akura dada Ɛna ɔde matches no asoa na ɔde ahyɛ ne bɔtɔ mu. Eti wohu na wohum sɛ fine ɔyɛ cool biribiara nni hɔnom. Ɛna ɛyɛ Amadapaa no wura dan mu. Amadapaa no bɔ wura dan mu ara pɛ ɛna ɔde krado tuu dan no mu. Ɛna ɔka sii ani ɛna ɔde ɔpaa manches ɛna ɔde paw ɛna ɔde hyee ɛyɛ Amadapaa ɛne ne mma nsia na ɛyɛ sɛ Amadapaa ka ho a nson ɛne sa. Abusua ɛpɛ adeɛ akyiri ka nti no ma yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ ɛyɛ last video a ɛyɛ Amada paa adamfo bi nso so ɛkyerɛ mu torobɛɛ a wei deɛ eye witness wɔse me wɔ hɔ bi na ɛsɛ abranteɛ bi koraa mpo yɛɛ sɛ nka ɔba attempt abɛhwie nsuo agu mu ɔbaa yɛ a na ɛsɛ fofoe antoranta wɔn ahye sɛ torobɛɛ a wɔn aka nso ɛma even kura nkraman ɛbɛwe ɛyɛ dompe ne nam no a ɛho akwa no a aka no. Ɔma biribi nyinaa kɔe. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie. Ɔno nso so anom asɛm. Ɛyɛ eye witness a ɔte ɛyɛ Amada Paa fie nkyɛn nso bi mbra. Yɛba yɛbɛtoa so. Enti ɔgye nsɔ, ɔsɔre a ɔgye nsɔ wieɛ no, ɛna ɔte sɛ ama paa no ka sɛ, Ee, afiri yie, enti woreba abɛhye me ne me mma yi? Enti wɔkaa saa no, ɛna kyerɛ sɛ ɔte wom. Ɛhɔ ara na ɔse, Kaisi me! Ama paa na afiri yie de gya ato ne mu no. Eti deɛ ɛbɛyɛ no sɛ ɔno nso bɔn no so na guy no pɛ sɛ opie ne nsa ne bɔ ha no ne bɔ werɛ no atu aka ase no ah. aha ne bɔ werɛ ne no eti na ɔpɛ sɛ opie eti na bɔn no so alɔko pono no. Eti wohwɛ a wɔbɛhyia ha nom naa na kyerɛ sɛ na ama paa ne paa asɛm. 12 o'clock na wɔn baayɛ na wɔka ho. Eti na bɔyɛ ne di ne ntɛntɛ. Na wɔdi ne ntɛntɛ. Eti wɔn wɔwura dan mu na na bɔyɛ no ɛlɔko safe gate na esi anim no. Wɔlɔko no na kyerɛ sɛ wɔpɛ agya na wɔde fa aseɛ ase na wɔde kɔkɔɔ nti kɔgyina kwan ano na wɔde agya no tum na wɔne wura yi na kyerɛ sɛ nti wɔn wɔyɛ sɛ wɔpie no wɔntumi ampie. Eti bɔyɛ no a wɔda ha nom na maame no team na ɔteeɛ no Na ama apaka sɛ, Tie, firi yɛ wo hye me na ɔbɔe no a wɔteeɛ no, ɔbaeɛ no, na egya no wɔ hɔ, ɛna ɔde dadeɛ de bɔɔ gya no so. Eti na ne ba baako, yɛfrɛ no Kwame, na ɔse, Kwame bra, Kwame yɛ w'ade na bra. Nti akwadaa no yɛɛ sɛ wɔba no, ɛna ebuiɛ, ɛna egu akwadaa no nan so. Nti wɔkɔ akɔfa nsuo aboɔ baeɛ, na egya no nyinaa dɛm, na akwadaa no ade sei, na kyerɛ sɛ ne se ne nan yi nyinaa, na ne nan nyinaa ahye, ne ho baabi ahye. Nti wɔn nipa nam no, na bi gugu, ankraman na aba abɛwe ne nyinaa. Ah. Nnipa nam na ɛkaeɛ no, ɛfiri sɛ ahonadwo no, deɛ ɛkaeɛ no, wɔn ahu ne nan o, sɛ yɛ ne nsa o, sɛ wɔn he fa o, na ka pan no a na ɛsi a na nipa ama paa no ɛtena mu sei nti ne na ne honam sei ne teka mu ɛhye pa nam ɛna gu ya no ebi gugu wei no ase wɔn afurafuru ayɛ Ayɛ sɛ rɔba a anane bi sei. Nti wode wo nan atia so a na agye gyiriw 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 gyiriw. Nti dɛ ɛne ɛno no. Okay, um, maame, maame bisa wo question wei. Mm. Um, Mr. Afriyie na odii saa nyambena asɛm sei no. Mm. Um, yɛka sɛ ka ne ho asɛm a sɛn na abɛsi adescribe? Ah, mɛka paa. Sɛn na na ɔsi kyɛ? Sɛdeɛ ɛno mɛtumi aka ne ne sɛ wɔno no sibi a wɔno ɔsi bi teɛ no hmm. Wɔnyɛ nipa bi a ɔpɛ kasa. Ɛna asɛ wɔno no ɔte hɔnom no ɔnom nsa a bi a wɔ gɛɛ no ankasa no a ɔne no te no wɔnom nsa bi a ɔne no ko. Wɔyi ne nneɛma mmerɛ bi atwam ɛnka ɔbɛhye no na watrae no da mmerɛ bi atwam ka ɔbɛhye no na gɛɛ no da dan yɛ abubu wei no na da ɔdaadaa wei mu ɛnti na bɔyi bi da nti saa bɔyi no na ehu yɛ ɛna wɔyɛ dɛ wɔgye gɛɛ no. Enti ɛbaa saa no na ɔse saa deɛ a ama apaa mfa ne ma no na ɔne no nkɔda. Ama apaa no adwene no anyɛ fast ɛna ɔde nkwadaa no maa no ɛsɛ ɔne no nkɔ nkɔda. Enti ɔtwaa wɔn afunu, ɔtwa ha twa ha ɛna ɔde bobɔ nkwadaa no tirim. Ɔde bobɔ nkwadaa no tirim ma wɔn adwene mu nyinaa biebiei ɛma nkwadaa no kɔdaa Kumasi gyi. Nti ɔbaeɛ no ɛna n'abusuafoɔ sɛ wɔn ma wɔn mpene ma wɔnwale boy no ebiem. Na ama apaa no n'asoɔden Woka hwee a, wɔno a sɛ woka asɛm papa no, wɔno wɔntie n'abusuafoɔ asɛm. Nti ɛbaa saa ma ɔkɔ kɔdii bɔe no akyi ma n'abusuafoɔ nyinaa pa ɛpaa no sɛ, obi a watumi de abaa bobɔ wo mma po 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 ma nkwadaa no akɔ ti kɔ nkura no, yɛtwaeɛ no wohwɛ ayinom a, ne wɔn ti kɔ nkura no nyinaa piebiei. Na ayɛ sɛ deɛ na sɛ wo so wɔ wo na na bi kyerɛ sɛ ama apaa so wokɔdi n'akyi bio wobɛku wo. Okay na ɛsɛ sister yi a ɔhyɛ tuntum hyɛ white faa ka ho yi Wabu asɛm no fɔ yie, waboa ne bem, kyerɛ sɛ wabɔ ne mu bɛdɛ sei ama me. Na mepatwo ɔde yɛ kora ne broken heart. Ɛyɛ na da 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 bi wɔ hɔnom kora pa mɛba ba bɛ di camera si m'anim. Ne yɛka broken heart pa ho asɛm yie. But yɛntwe mpe ɛyɛ Amada pa ne ne kunu ne ne mba ɛde yɛ ho yie. Wei nye broken heart o. Wei wɔtaa yɛ dada na ɛyɛ sɛ ɛyɛ anidaho yɛ adwene pa sɛ sɛdeɛ Amada pa ɛyɛ no ɔbɛhye no ɔbɛhye no ɔbɛku no ɔbɛku no. Ɛna sɛdeɛ ɛsi ne yɛ amanfoɔ kan wɔde n'ano aka sɛ ɔbɛku no first one no ɔbɛhye no second one no ne nyinaa akyi ɛna Amada paa sɛ ɔno ara na ɔpɛ ae ɔdɔ deɛ ɛna maka sɛ ɔdɔ deɛ ɛsisi nipa ani mepaakyɛ mmaa yɛ yɛ mmaa no Ɛyɛ mo nti na wɔma mmarima ɛboro yɛn saa no. Mmaa yɛ mmaa no ɛyɛ mo nti na wɔma mmarima no wɔn yɛ deɛ wɔn yɛ no. Mepa so madaworo mma ma menka nso mo ma adwene mu si sɛ mo first uh, place no saa ne bɛrima ɛtwe mpena wahu na sɛ bɛrima no afili sɛ wonyɛ guilty ma na mpaatɔ de kwan so gyaa no ate sɛ ɔne bɛrima ɛware Na sɛ wohwɛ first one second one no ɔbɛrima no pɛɛ mu na wɔhyɛ aseɛ na ɔpagya ne nsa papaw mepa kyɛw nkɔ aware no ase ɛyɛ ɔno nkoa ne bɛrima a ɔwɔ wiase wobɛnya bɛrima ɔno nso som bo ma wo ɛno na yɛ ne maame Magbra nka sɛ bɛrima ɔbɛma wasom adwe wɔ na ɔnni sika na dabi dabi ɛbɛyɛ yie ɛne bɛrima ɔwɔ bie first of all ɔtɔ Range Rover Land Cruiser Hɛn tundra na ɔbɔyɛ ɔkaakae mu dɛn na nka wopɛ? Nka mɛfa dabi dabi ɛbɛyɛ yie ɛsiane sɛ wo ne mama asomdwoeɛ enti mo adaworoma mmaa no a mote hɔnom no a mo deɛ mose still naa no bɛrima no na mopɛ no dakorako mobɛyɛ sɛ ɛyɛ ama ada paa enti ɛyɛ dunkwaw ɛna asɛm wei ɛsii yi a fofia ntoataa. Ama Dapaah ne ne mma sis a ɔno no ka ho nso, yɛ sɛ wɔfiri ɔteasefoɔ asase yi so. Awurade mfa wɔn kra nsie yie. Ɛnɛ deɛ ɛyɛ ya paa. Na mmom no aberanteɛ no deɛ sentence to death yɛsrɛ wɔn ala. Wei nyɛ afei na yɛbɛka sɛ yɛmfa nkyɛ no na wabɔ dam. Ɛnkane first no deɛ yɛanhu sɛ wabɔ dam na mmom afei na yɛbɛhu sɛ wabɔ dam. Motaa yɛ saa adeɛ no enti yɛmfa nkyɛ mo. Mensɔre so deɛ na ɛsɛ madaworoma ɛna na bi masoɛ na na kɛntɛ asoɛyɛ ɛna abɛhu diabetes aduro diabetes wahu mese sɛ diabetes yɛ wa na ekuro koraa na otwa ho a mepaakyɛw didie kwan so ɛnkɔ da pɛ diabetes aduro no bi ɛnom na nso wo ntɔw afei nso ɛyɛ pressure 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 meka ne ho asɛm yi obi ne wo nkyɛn na sɛ pressure anya wa mepaakyɛw dawuroma wotumi wu at once nti mesrɛ wo ara pɛ pressure aduro no bi ɛnom aduro yɛ no wotɔ na wotɔ no mmiɛnsa nyinaa bom yɛntɔ baako ngya baako Ɛneɛ A to Z na ɛsɛ ae wɔno ara no wɔno ara no. A to Z sɛ yareɛ biara ɛsa bi wate aseɛ. Enti pɛ A to Z no bi nom. Ɔbaa wonni atenka, watenka wɔ fam, afei de na ɛha wɔ wo nipadua mu no yɛ dɛn nti a ɛma atenka no kɔ no? Mepakyɛw ne die kwan so adaarama. Atenka dwa no bi Nana Bima so ɛyɛ na abɛnya bi atɔ. Number no ɛretwa gu ɛwɔ sukuu no ase. Wobɛtumi nso afrɛ Nana Bima na ɔno nso de bi abrɛ wo. Enti ɔdaarama, ɔbaa wo da hɔnom sɛn a, na sɛ bɛrima butuw so na ɔyɛ adwuma no anwummere a, mepa kyɛw, na wonkanyan wo a, ɛwɔ sɛ wogya mmirika na wopɛ atenka aduru no bi nom. Kooko, ɔbaa wɔ white, candidiasis, syphilis, even menstrual pains, ɔdarema pɛ, ɛyɛ cold syrup no bi nom na wo nso wo nto, wate aseɛ? Pɛ bi nom, wopɛ bi na ɛnom na ɛboa wo immune system no mu. Afei bɛrima, abɛrima, bɛrima, bɛrima, yɛka bɛrima paa, ka bɛrima paa no deɛ ɔtumi kɔ adwuma, Ɛma ne kwati mu sɛ bi emu pagya kanyan. M'ani abere na meka sɛ me aduru bɛrima no deɛ so a, ɛwɔ sɛ m'ani bere. Esiane sɛ meda bɛrima no bi ho nti no, m'ani bɛbere wɔn so. Bɛrima deɛ, nka mehu yɛ nkaa deɛ to 45 hours, minutes na wokɔ. Ɛsei mahu sɛ bɛrima no ebi ɛfa yɛkɔ seconds seconds. Ɛma ɛsei yɛmfrɛ no daddy, yɛfrɛ no sweetheart, yɛmfrɛ no deɛ bɛn. Wobɛtra no kɔdwo papa, kofi papa, mpakyɛ no deɛ kwan so ɛyɛ animuonyam hyɛ. Ɛde ma sɛ mɛfrɛ wo sweetheart, honey, baby, dear. Ɛneɛ m'ade na ɛde frɛ wo. Ɛnti papa mɛyɛ bɛɛma aduro yi bi nom na nso wo ntɔ wo. Wo mpɛ powder bɛtumi atɔ ne nsuo anom. Obi wɔ hɔ ɔsɛ ne powder na ɔde fra a na wahunu sɛ asɛ bibi dam daabi. Wobɛtumi anom ne nsuo. Awieɛ berɛ mu na Nyankopɔn ato ne nsa ɛde ma yɛ maame Bema nso ahu sɛ yes aduro no ɛyɛ aduro nwanwasoɔ bi a infact saa nku wei wahu wonim sɛ pimples ɛwɔ w'anim. kɛse paa na mpɔmpɔ asisi wo body no mu. Wohu sɛ yɛn at times rashes tuntum tuntum na esisi wo ho basabasa mpakyɛw gye kwan so pɛ ɛno na bi ma cream no bi wate. Mepɛ sɛ mekyerɛ sɛn ɔbaa bi wɔ nom a ne ho a n'anim yɛ akɔnɔ nanso ne honam nyinaa no mɛka ne sɛ wahyehyɛ ma yɛafi agu ne nan ase. Bɛrima bi wɔ hɔnom nso a ne nan ntam aporɔporɔ no na ɔmfa ne nsa no mmasa massage hɔnom. Enti wobɛhu sɛ da biara no ne mpaboa mu nkankankankankankankan. Aane, pɛ nkuruwa yi bi, wate aseɛ, na fa sra mu, na fa wo nan hyɛ kambuu no mu, na wokɔ dinner no na wobue wo mpaboa no mu saa no na sweet Fanta bros and a few minutes, na ɛsɛ ho ayɛ akɔnɔ yie. Enti na binom aso yɛ awieɛ berɛ mu no, na binom aso yɛ. Ɛna Nyame de adeɛ ba saa, Nyame akyɛdeɛ akyɛ no, na binom aso so ama wɔn nso de nnuro nwasoɔ aba. Enti mesrɛ number no atwa gu asu no ase wobɛtumi afrɛ. Mepakyɛw da mayɛ delivery enti sɛ wontumi mba a mepakyɛw wobɛtumi afrɛ. Ɛyɛ abɔkyerɛfoɔ nyinaa frɛ enti nyɛ nwanwa sɛ Kumasi Ghanafoɔ so ntumi mfrɛ. Nana na abɔ m'abamu abɔ m'akyi dɔm ama mede saa kɔnkɔnsa yi ɛrebrɛ wo. Kɔnkɔnsa yi ɔde ne ho prɛpɛɛ ahye man kɔnkɔnsa yi ma mo somfo ɛna mede brɛ mo. Woante me ka bi ma dase brɛ. Yɛhyia. Bye bye.